yare toa eye Akanfo Mmɛ yaka ho asɛm no eso se de yawie eye Akanfo Mmɛ ahoro anan no na eye ebetrodo na eye asemsebe nyesobe ne abebude no yawie ne nyinara na emiegusu gina be no eso ene ne yehwe no eye asetena mu niyama bi ho ebe asetena mu niyama abode mu niyama ho ebe ene nei yehwe na ansana yebekọ no mamema o be baako na afi yenko ene ba me de ma no eye benu soa emia benu soa emia medin de nana emisa eyim aha ye learn sia pi afi adesua na nkasa ene ne yehwe para eye eba efa onyankopon eho eba efa onyankopon eho akamfo tumi bu beni bi obehu se ekire se abodi mu nyinara onyankopon na edikan ebi ho a ekire ne humobro ebi ho a ekire se ne onyankopon ye ayemie ebi ho a ekire se ne onyankopon ema asomdwe enu ti na to da bi a se obi ka se akamfo na wonim nyankopon na ye kwasi borni na di nyame ebre akamfo a na ye ne won enya dwene no ye ne nanom no mu ni onyankopon kora ansana eye kwasi broni kwasi kokko eba eye abibimemu enti yenhwe ne ekire se akamfo enim onyankopon ne edi kan eye onyame ene panyini onyame ene panyini saa ebewe ekire se abodi nyinaamu no onyankopon ena odi kan abodi nyinaamu ono ena wotumi onyame ene panyini ye toso ebien obi nkyere abofra nyame obi enkyere abofra nyame ejese onyame ewo baabi biara enti obiara enim onyankopon opegya wani na wohwe wiemu a ye gidi se onyankopon kwame onna ohata wiemu nti obi enkyere abofra se onyankopon ena owo abofra nangasa nyim dedaw ye toso ebiesa eye onyame ne hene onyame ne hene eyi nso kyerɛ sɛ abɔde nyinaa mu no onyankopon ena odi mu paa ono ena okɔ nkan ono ena oyɛ kɛse eno ɛdeɛ eno no ne toso ɛyɛ anan a mede ma wo ɔse sɛ onyame ma wo yare a ɔma wo aduru onyame ma wo yare a ɔma wo aduru eyi kyerɛ onyankopon ne moburu hu a ɔwɔ ɛde ma ɛyɛ adasama onyame ma wo yare a ɔma wo aduru onyankopon ehumoboro ho asɛm ɛna yɛreken ne edi hɔ ɛyɛ onyame na ɔwɔ obesini fufu man onyame na ɔwɔ obesini fufu ɛma no eyi nso kyerɛ onyankopon ne humoboro ɔwɔ ɛde ma ne ma na ɛsɛ ɔno ɔhwɛ onibi ɔno ɔhwɛ nyanka ɔno ɔhwɛ ekunafo ɔno ɔhwɛ ayisia ɔno ɔhwɛ ɛyɛ nipa a onibi ɛyɛ onyankopon ɛna ɔhwɛ wɔ ne twato a mede ɛma wo eye onyame hyew ensa na odaseni hwiegu a osowo so onyame hyew ensa na odaseni hwiegu a osowo so eyi kire onyankopon humobrowo esanso de ma nipa na se onyame ema won nepa bi na odaseni gifiri wonsam a onyame besa ma ofofo onyame ma won nepa na odaseni gifiri wonsam a onyame besa ama ofofo yes onyame ni yemiye onyame wo ehumobro eyi ye abodie mu ene asetena mu niame bi eho be ena nei mede ama eyi ye ni edi kan mede foforo ebesanso abro mede de nana ebisa eyi aha ye learn so etwi ebe no yesi so no de ye bebu beni nyinara ama wankase we husi ye bube ye bewi ade so na unni bekura wo be beye ahoro ahanan eko ahenumu a odi begu okotutwim ye besanso ahia mede foforo ebe Macron. Bye bye.